Abasati and the Ewamoy. It's not roomy. And I don't want to say, if you have some back on to show. And 2 months a time, so hey, yo. Nadia's not roomy. If you're best, I'll be a room. And I'm not my dear. And I'm Michelle May. And I'm almost a mere me, fear me, woman. I feel a man you my for floor. I'm Michelle May, fear. You put us some Sagrodi. And probably my own folk, I don't know. I can't see no na be a war. As I never come on and say, you me pen way. She saw one year. Oh, me clear, one teaching. Some man, mamma. On one, I'm an innocent. On one, I'm an innocent. Not the young pen or your was a bomb possess. The one in favor be a somewhat. If you be an any drag, you be too quiet on it. Now by a backus. Another way, if you're down to water. Yeah, Gary Abram. Yeah, can be answered. Yeah, you may back for Abram. Abbey. Namia Denio. Anani, a dark one in the memo. Mamma, what a mensa. Abra Papa Crono. Daddy Michelle once. It was out to live to my bow, honey. I know, he said, and no one take a Sunday to the moon. Abba, let me chairman Quan Sally. Minister Sumafo. He said, I may am an innocent. On one, I'm an engineer. On one, I'm an innocent. When you say, no one take a Sunday to the moon, and so. Let me chairman Quan. Bame nay, and I say I'm here to suffer a while. Midland, you can send me my morning to see a pa. More money to say pa. Money any day. More. Mom, I better myself. You to me, clean man, come on, and pa. Yeah, no. Yedini Asiyamika yo say bibia wa bre Okwa bre So wudi yo ate Ye bidie ade nanso de nyame pano ye Na ina bebusa Mene me be yedini yo Adwa days Yes Cynthia Pamela Kennedy, Efia Felix, Nana Poko, Madame Wako, Mammy Abna, Obabu Achua, Brennan Kaka, Ohinua, Yabafani. When you let Lama, Clafo, me and Denio. And so Miss Shawa, yes, you say, some day. Asana we ya Minyaba I don't feel so for your phone when you me. Jenny be a Jenny or I would never come out. Mamma, so she had been in the back, be a more. And then I far down for action. No facility and no tons of friend. Ya come here, our brand on once. Why you know, penny pie.
Wanyana am so anymore. A yado. Libya, Nipa, we are yard, can't say. That never tried to what do you mention or yesterday? Musa, oh, my phone, one Messia officer. I do my partner, Tony home. Tell me inside, Anaba, Auntie Sherry, I'm watching at our home. I do beg you, Gradian. And I won't hold him. Now, dear, I couldn't pass on the country war. Actually, yes, Subana Samuel. Now, my mate, and Monsieur Sanya, when you were bushing, I had you. My yes, Sanya, Sanya, and so I will be more tone and you have Sanya once. I only saw my man, and you know, one was Sanya, yes, you don't know. Oh, yes, you can send me. That one time I paint. What do I do? Yes, amen. From the group Best Life Drawing to Mind, you will always be part of us, and we will forever feel your strength when we need it most. You're gone now, but never forgotten. We can't say this to your face, but we know that you hear us. We'll see you again. You never really left us. We feel you walk beside us. We know we will see you again. Our shared tears, Dad, testifies the deep bond that we share and the profound loss that we feel. We are united in our disbelief and sorrow, embarking on a journey of mourning. That fateful day, August 4th, 2024, is the day we will never forget with sadness. It is often said that time is a healer, but as the months have passed since you left us, Dad, none of us have been able to accept that we will not see you again. This is not how any of us imagined that you would leave us. The realization that we will no longer see your face, speak to, or share the rest of our lives and those of our grandchildren with you is still something that we struggle to accept. As we individually journey down memory lane, we feel proud and thank the Lord for allowing us to call you our Father. A man who loved his family deeply, worked hard to support his loved ones, guided us in the ways of the Lord, and was always willing to lend a helping hand. A husband, a father, a friend, a man who is and was our number one role model. We will never forget you. Then I'm afraid. Utafo. Down my born school, infant schools that time. I mean, coffee, Yenna, to Jamaica room. Enemy, it is a week, I say. Body for. I say, hey, Barafu. I prefer to have been down of attempting Body for, maybe, sir. Now, see, you're not friend of D4. Or say, Body for Daniel. I say, we did Daniel. Body for come. I don't trade me. Or say, you go school then. The teacher look at this. Say, send me a Bible. Odi for being a little to Jata Amunum. And that I want to me, you know, a friend Daniel. Do you know what I'm saying? Odi for Daniel and Amoy. Every Sabreno, if you share best at your work cheek, a chini. Mini, Yanantis, Bobra, you be piano, sir, and Sabra, a boy, then free shed or watching. And I was just a fat. And took a crown to money, it make a library. And until I feel Sabran, a dear, Nantia, a die, a pia, a co school, Hanum. Now, a baby school. Now, make I crown, you say. Now, Yanayati, Yapapanum chain or Jamaica room. Or no war. Nana, Pamreche, and Nana, a Pamuhini fear. And I'm so on a jam refie. Etienne and until what I have Fuyasi,
ɛhɔ na yɛde sua amammerɛ ɛne abakɔsɛm a yɛn nananom de fi Kontaase Asante de bɛdu ha yɛkyerɛ nneɛma bebree ɛno akyiankyɛ na me papa firi mu me papa ne di kan firi mu nti no ayɛ agyanka na ɔsɛ nyɛ agyanka ɛbɛnante nti ɛkɔ daa ne papa fie ɔdan bi wɔ hɔ na mfɛnsere ne ɔdan ɛntia no yɛkɔdii paa ɛne ɛyɛ mfɛnsere no yɛde ɔpono nso sia no ɛne yɛkɔdaa mu ankyɛ na yɛkɔfoɔ ɛwɔ hyiawuru so abɛtɔ ɛwɔ hɔnom yɛkaeɛ baako yɛfrɛ no tk asamoa wɔn nyinaa bɛka afei na ɛhɔ no yɛfrɛ no ghetto ɛdi agorɔ saa kɔpem sɛ yɛwie school no wɔ primary hanom no ɛne ɛtoa so na me nua no ɔno ɔtoa so wɔ Maudi na nsa na yɛbɛkɔ no koraa no ne yɛayɛ biribi yɛfrɛ no concert party yɛyɛ concert na me nua Kwabena Boakye ne nsa ɔno na ɛyɛ ɔbaa wɔ concert no mu saa time no yɛ concert ne yɛde nenam ne yɛyɛto nnwom ne yɛde nam saa mmɔfra ɛgusugusugusu ne yɛde kɔɔ school wieɛ ankyɛ yɛkɔpue nkran ɔno kɔ Maudi secondary school ɛna me so mekɔɔ training college ɛkyerɛ me toa so wɔ university na nkɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ Winneba na wayɛ teacher ɛnso ɛno so ama so ɔkɔduru hɔ pɛ no ɔsɛ dabi teacher no na ne nye ho nti ɔbaeɛ ɛna yɛnua pani Nana Poku frɛfrɛ ɔto so mmienu T.O. Asare na Bank of Ghana ɔno na ɛgye no wɔ hɔ no ɔkɔyɛ adwuma wɔ Bank of Ghana saa ɛhɔ so ne kɔ aburokye ɔno kɔsuasua nneɛma bebree ɛna ɔbaeɛ pɛ ɛna 1966 school no baeɛ school no akyi na ɔsɛ dabi ɔbɛgyae no no ankasa ayɛ n'adwuma wɔ Ghana ha no nti ɔfiri aseɛ sɛ businessman na mene no ne firi aseɛ yɛyɛ company bi a ɛfrɛ no Kɔtɔmo Ase Export Agency ɛde branch no koraa kɔ post office no akyi hɔ wɔ Nkran ɛgu so saa ɛna megyae no yɛ mekɔtena Atɛma ɔno toa so saa yɛbɛyɛ Safari Pets ɛno nso ɔgu so saa nyɛ abɔden wɔ mu mmoa a ɛwɔ West Africa nam aborɔpo mmoa no bi wɔ aburokyire enti ɔde bi ma ne wɔ saa ade akyekyere akɛseɛ pa ɛwɔ West Africa ha no ɔkɔkyere bia ɛne a ɔwɔ nkɔ saa no kɔ so ɔkɔyɛ timber koraa kakra akyire ɔkɔ Asen ɛkɔyɛ palm plantation ɛwɔ Asen a ne nuanom bebree so kɔ Asen hɔ no ɛhɔ ɛne ɛhu sɛ sɛ woraworafoɔ a aka ɛbɛfa wɔde kɔ Asante no ebi kɔkaa Asen a wɔn taa ba yɛn nkyɛn koraa wɔ ha yi